Yejino grevi, yendi na yejinemu. Yemana iko prophet OPATAFUOR. Ashara didi nam prophet OPATAFUOR no. Okanesi afraneba. Yejino grevi, na yejinemu. Yemana iko prophet OPATAFUOR. Yejino grevi, yendi na yejinemu. Yemana iko prophet OPATAFUOR. Nana basano ebeti akedi afuo obebu dadi adapan no yisumu akurade apie yemana yiko prophet OPATAFUOR erade asiesie no sa mind dendene eno se sheki anase wosompa ni chirebe ye no yebewu no OPATAFUOR nsem eno sigana maye misimu sa monye kuma efisa ye mumuna OPATAFUOR no afiri apa ono na odi erade honhom e won so no eba beji erade maye free kwaye mo okana esi ofra na eba yejino grewi na yejinemu yemana iko prophet OPATAFUOR no yejino grewi yende na yejinemu yemana iko prophet OPATAFUOR adi erade di na prophet OPATAFUOR no Akanesio afiraneba yejino grevi na yejinemu yemana iko prophet OPATAFUOR yejino grevi yende na yejinemu yemana iko prophet OPATAFUOR. Odu moja tumi akana na fompesu wegu na ya na wosa nyare wanso OPATAFUOR ni twedi ampa onyankopon ni OPATAFUOR ni Yesu Kristo ni OPATAFUOR ni onkunkunu so ni eno ti se wuswan ne sewa obaye nchenchen mawai erinya wo hini anampo su se Dubai the global seer asasia no naisia OPATAFUOR ni wayare sanie OPATAFUOR ni uye diesu ni OPATAFUOR ni erade nkwaji enie se wakane bere umpa ejiri pie mu kese wai eye de ma se wo beto ne puma no dade ekoti wanyo be podcast ye OPATAFUOR enim se wanke wo huwa obeya asase tawai na mesia sheki anase wo so wa ni chebe ye no ibehu no OPATAFUOR nsem yejino grevi na yejinemu yemana iko prophet OPATAFUOR yejino grevi yende na yejinemu yemana iko prophet. Anyway, mi chachi obi bia believe so bia won ye mo obi bia kwaba heard about OPATAFUOR YouTube channel so said ye ne da no fiada memenda benada ne yawada ye dashia wa ha ishia se ya na ya disua entina minim se mumu bi na mo nyawe se be shia so basically I intentionally came live because tomorrow happens to be a Sunday and I wouldn't be able to meet you people. I didn't tina me a day. Me buy and so I say,
Enti Sunday yentimi yɛ de yɛnhyia. Enti me de Sunday die ni nyinaa hyɛ mu ne. Ti wo a wayɛ krado biara no. So basically, we will not be able to meet on this coming Sunday. I've got some responsibilities or something very urgent that I need to attend to. So I intentionally came this very evening. I don't know actually what the time may be at your end, but whatever the time may be, greetings to you as well. Mechiachia mu nyinaa obi. Yes. Enti misra mo bi akwa ba. What question be asked mpacho obetimi dey ato comment section ha. Na ya dwendwen question ho kama. And then my essay make a nti wo asem bia no betimi dey aba na essay. Ya dwendwen ho. What you say? Timichiachia mu nyina Mavis nyako eti say bibi aboko. Chinedu eti say sofu jima bibi aboko. Mr. Justice Osafo bibi aboko say ohoye. Chia obia o Ghana ne ntwene no ne mountain so enkraifo Kumasefo UK for US for Germany for mo Israel mo so mechiamo na kwesi se otie mu California. Yes, so mechiao baby a obia Grace Wilson, Auntie Grace, net saying, Bibi Aboko, Asamoah Bibi Aboko. Okay, so let's get back to business. If you have any question, please grab your keypads and channel all your questions to the comment sections for me. Eti di also tiasie no sa wakane bere umpa ejiri pie mu kese wai eye de ma sa obato ne puma no dade ekoti anyo be podcast ye opatafo enim sa wanke wo ho obeya asase tawai na me sheki na say wo so wa ni chebe ye no be hu no opatafo nsem ye je no grewi aye ji na mu Yamana iko professor OPATAFUOR. Ya jinu grewi, yandie na ye jinemu. Yamana iko professor OPATAFUOR. Ashera didi na professor. Augustina akwa eti say bibi aboko oni ukunu mechia mu nyina. Onyame asunyi hamu enkamu. Dibidi ane hamu. Okay, so yes, okay, now Kezia says the great prophet, please, does the Elohim the same as the 24 elders? Well, we can say that some way they are Elohims and some ways too they are not Elohims. The Elohims are certain category of luminous beings who were created by God with some special features, and they basically operate in a different way. Kezia, do you understand Chi? So as you can see,
The Elohims are gods. We have Elohims and the Bene Elohims. There are two different things, but they all possesses the characteristics of the godlike natures. But they are restricted within the confines of the celestial bureaucracy. Inti sana asietie. Adaroma. Now, T. Ishmael say, churches continues to preach against immorality to their members. To preach against immorality to their members, but still members are hooked to it. What can be done to win the people back to God? You see, let me tell you, Ishmael, you can't win anything back to God. Ubia ni hono ma betimi awene no. Agidi Awurade na fi se opese wode ne saka no. Ade we na monte ase no. Onipa ama no ho kwan a untimi nje no da. Nti sɛ woyɛ sɔfo na wote nneɛma bi ase a wonha ho bebrebe de nti a ɛma asɔfo bebree ɛpere ɛdɔm na ɔmokɔ tumi bi hɔ kɔpɛ tumi sɛ wɔde bɛtwe dɔm adi n'akyi na wapoli crowd no ɛyɛ sika, because the more now church members dɔɔso na sika so dɔɔso, apart from when bibi ani hɔ na mmom yɛka Nyankopɔn nkwagye sɛm ankasa yɛka sɛ salvation, the real salvation, you know, it comes directly from God. Ɛfiri yɛgya ɔsoro agya Nyankopɔn nsɛm wɔna de nkwagye ma nipa, but onipa de bibia no wa betimi aka ebetimi agye obi nkwa. Ɛfiri sɛ deɛ na wo ba bɛka nipa no wɔnte da, sakyera wa adwene wate da, gya korɔ no bɔ wate da, but ɔn sɛ Yesu bu baby ɔsɛ ogufuo bi na kogu aba, oguo na ebi kogu ɛboɔ so, ebi kogu nkasɛɛ so, ebi so kogu asase pam, ebi so gu asase bi mu na ankyɛ efifi yɛ no ankyɛ na wuyɛ. Na Yesu ɛtoa so kyerɛkyerɛ mu sɛ botan no ɛyɛ wɔn a makoma ɛɛden, woka Nyame asɛm, woka no korɛ kyerɛ no koraa no na or resist the truth, na ɔde nsɛm bi yiyi ne ho ano. Enti sɛ wohunu saa na nipa no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno ɔnyɛ na adwene sɛ ɔpɛ no korɛ bi atie, nti fa ɔno korɛ kɔ baabi a ɔde bɛkɔ. Ɛna ɔmo a aduaba no a ɛkɔgu nkasɛɛ mu no ɛyɛ wɔn a wɔbɛka nkwagye asɛm ɛde akyerɛ wɔn mo. Nanso saa nkurɔfoɔ no a wɔbɛka nkwagye asɛm ɛde akyerɛ wɔn mo no, adwendwen abrabɔ mu dadwene ne ɔhaw bi nti no unni ahomegye koraa na Nyame asɛm no. Ɔsɛ Nyame asɛm deɛ teɛ de sɛ wogye Nyame asɛm di a na odwendwene Nyame asɛm ho a ɛna yɛ kɛse ɛwɔ wo nipadua ɛne wo honhom mu. Enti abra biribi haw untimi nyɛ kɛse da, Nyame tumi ntimi nyɛ kɛse da. Saa na abrabɔ no ɛtie o. Enti saa yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree a light bill, water bill, abrabɔ mu ahokyerɛ ɛne kwan a nipa nam so wiase obi anu ha no hotɔ. Obi hu a onim sɛ wo sika, but onim sɛ wo responsibilities bi a ɛwɔ sɛ wo attend to. Saa na tie o. Enti yɛn nyina abrabɔ no yɛ manage. Obi yɛ manage, obiara wɔ ne individual problem ɛda ne so a afei na ɔko dendenden so ɔbɛkɔ na wie. Saa na abrabɔ no tie. Enti saa ɔhaw ne dadwene wei nyinaa no ɛno etimi ma Nyame asɛm firi ne mu. Saa na abrabɔ ne tie. Sister no onya abrabɔ tenene anka ɔbɛbɔ, nanso so ahokyerɛ nti oni option gye so ɔyɛ de yenye wanya ne nsa nkɔna no. Enti saa nneɛma wei nyinaa no, Mr. Ishmael, sɛ wotena ase na wodwendwene wei nyinaa ho a ɛbɛyɛ dɛ na Nyame asɛm no a wɔka no ɔma yɛ den atimi atena wakoma. Nti na ɔmo se ɔmo make sure sɛ ɔmbɛma ewiase ayɛ den ne ewiase ayɛ unbearable ɛde ama nipa. Nti abere ewiase bɛyɛ den
na wiase enipa ntimi ntena wiase na enipa ho hyehye wo mo na enipa asodie esono onipa ntimi enkohwehwe awurade akira kwan saa na tie enti otenase na otete niyoma bi firi mu ewa abrabo mu a Mr. Ishmael niyoma bi wo a on ha ho because nipa na akoka nyame asem na kire na de na wo beka won teda wate ni nyina enti saa na tie Elizabeth Andrew says hello papa, was Samson with the 24 elders or with our father himself? No, Samson never had opportunity to work with the 24 elders, but rather one of the Bene Elohims. Samson only Bene Elohims ni bi na nante ye. Samson only Bene Elohims ene nante ye. Enti saa na tie what question bia no Mr. Tino do question we ma answer da enti nya dia mesa ha me Jennifer Apia echia bibia boko okay what question bia ni die kwa so betimi dia ba enti wo nyame asem no enne no untimi ha ho obi enti me ha me ho oni pa ho so what ase die sese ye ka kire nipa bia yaka avede be bi na akoka kire nipa edie be pa na akoka kire nipa wo de kire me ade a opese ye ka kire nipa asase we su ye nkaye bibia yaka efritete Mose mo time eba Joshua mo eba ba Melchizedek mo time eba John the Baptist mo time eba babedru you can say Yesu ema Yesu be so baton yimu de enipa nante ya Yesu free ho asuafo dumienu beteki over busaus who say a dear pan enipa nte ye enti wo dia na abe dia na abe kwesi my explaining Saudi and wow. I said, Papa, please, who are the two witnesses of revelation? Yeah, my explaining that it was that video no channel so why and you see, basically there are certain things I don't bother myself. Say you will be say I feel now be Kenya mi asema ni pedia sachra dia agro na wudie agro na wudie. If you say Yesu kura no wa hyenkom e de ato ho wase awieye mremu bone be doso esum tumidifo enuma be yekese na ehan no emu nyuma ayeketoa enti za na wiase ne te enti emane nya o se asase we so no asundwie bi beba anase onipa benya asundwie ebi nsi da afe na nioma be ye west nioma be ye din ohaw ateti ni esum ifiri se etwase de owura Yesu aka no ebem saa na tie Kemi kana wati ase Ebenezer or any church yes he was the 15th do we wiase no de wiase no me enioma bi wo ho a ha ya abonten mintimi nka nkyere mu ntia anka meka kyerɛ sɛ ha ho bebre wo nioma ho ha ho nioma bi ho na nioma bi wo ha de o keka no it doesn't make sense to nipa na ho ka san sɛm ne kyerɛ no edi ogye ifura awurade nsɛm na eba so nipa na ma no ho kwan a ɛna obetimi agye no nipa na ma no ho kwan a untimi ngye no even wo na wo yesofo na wo se wo kɔgye wo bi no bible kura se nipa fiefo ɛbɛyɛ ne tamfo eti wo osofo no kura mpona na nyame nipa no wo fie kura wo mu dwaw enye wo fiefo nyina na pɛ wasɛm obi wo ha wo nua no mpɛ wasɛm unia mema unia ma sisters ana ebinom omo mpɛ wasɛm
enti no omo kura no wunya hu de obeye a wo de beji wo na beye den na wo atimi ayewe enti nioma bi wo abro ha ho na emfa na wo de bia ye sole a ye preachi enso boni do na edoso boni do na edoso de bia ye sole a ye preachi ye kanyame asem jaboni o ade beche ye kum akwala bi wo ha ye twaniti ye kum oba bi wo ha ye twane ba boni do na edoso nipa ye boni aye nipa tirimo osum ene obi de opa ko prisons ko Kumasi prisons ko Nsawam prisons ko ne ko check wo mo a ye di entro ato wo so ko hwe emema eda afiase a emma ene di entro ato wo so a ya jeli wo ko hwe emema ko hwe emema ayo mo basabasa ama ya jeli wo what you say boni ni do na edoso e de be nkwaje sam ne yenkan ye nti wo no wo ye okra abeya we o se o yira eno e be shinyame da bi o Yesu ba ye no eno ote asori danu otimu santuma na ete ye na bra na Yesu sen aseni ya no so no woni ma se kire e wa se kire bebribi e wa se kire ehumpa enti o nipa meme se u be duru pempenso na ma duru ti se opatafo na ehia nioma bia na abe ha ho me ha me ho because ya kan kwaje samu a kire wa die na wontiye wo de kanokore e de pa na wontiye enti mi enipa o kasa bebrebe na ho aye ehi enipa bia o kasa bebrebe a wo ye ho ye ehi enti opatafo me no I would rather save my breath than to talk too much and create a lot of enemies for myself. Sanity and to me ha me ho me nia mi upa busa sheda mu amhwe mi na upa mo sheda nya investigation en fa me me tufu me ka sam chiro na o rebellia o chupa twumu ni betene ye pe unya opportunity e ma mi biemu asase we so ye wo nipa bebra ne me no kasei omusu omo bege papa hu ye mabo ye say enso me mfi wo mo uni de ntia me need time for rubbish no o rubbish no me need time if you say yes you see e free Yohani breso abepem ene ya me no kasei osura henie no ye fa no ani breso enunti wan hwe yi a ye kasa ani breso no nkire se ntokwa wo bas wani na ho na wonye serious a untimi nya nkwaje da obekwa udi agora wa wo yamu ba ene be ma nkwaje abo udi agora oba bi a wakofa no obema nkwaje abo udi agora berima bi a wakofa no awone ne te obema nkwaje abo udi agora wadamfu bi ebema nkwaje abo enti me asase wesu na mete no asase wesu na mete no ewo mu se me yede osuma me nadwuma but ni nyina achi no me say careful if you say Yesu ka kire na chidifo se wo domia di mene masede yeso sa na ti so wo domia di mene masede yeso sebe empanyini kura se suman a ono obetena no ene o kire wo nachi enti se me hyiawo na wo fi se obetimi ne me opatafo anante a e wo se me ka de me pe e kire wo ne de me mpe kire wo na me ka kire wo se ade we me mpe na o de yemi a me kam tumi ekura me nsere nkire wo da adentia eno sere na me nsere nkire wo no eno nkire se me ne wo ya aka wo dabi da me nyame ni pante me nya aka na mmom no sere a me nsere nkire wo ne sere se me ni woni agodie biem if you say agodie bie ni ho ma me ne wo sa na abrabo ne tie sa na me opatafo me tie enti wo abrabo no nipa no betimi aye dedai die na betimi aye no die na betimi aye nipa e die pa na nipa Mr. Ishmael
nipa untimi nya nipa hwe de na abeka kire nipa ebebo enipa hu ama nipa tumirika se obesom nyame na no ya covid ba ye hwe nipa so anesu enipa su fre nyame se awurade humi mobo busa wo mu a omo hwe mi se covid efiri hokoye no kra no enipa dodo se na asi aso dem enipa dodo se na atimi aka se awurade me dawase enipa dodo se na atimi aka se awurade me dawase enti wo wiase wiase mo ye funny mo ye funny to me wiase na me nam no me mfa bibia me nteki enioma oya na ma bande o me ma o me me biem upa su upa kade obeka me ma o me me biem adintia because sana me policy etie sana me policy tie ubusa me efiri me nkwala abere mu on beka kire se sana me life tie enti na me ntu nipafo se metufo a se metufo a I just say I drew critical moment na maba be tufu me tufu so a me expect to say me di onyankopon honhom a eye nokore tienie me di nyankopon honhom a eye nokore ene be tufu na me kan se wa ntia sister forget it I'm sorry ni hia mame bra forget it I'm sorry ni hia mame o se efiri yohani suboni ebe pem ene osuru ahenie ni yafa na ni bire so enti untimi mfoso obi a wow ba kura wawo no wow ba wow ba wawo no I'm telling you wow ba wawo no obe untimi mfoso no se chinchina da o medi wachi emesum Kristo da wow yamu ba untimi mfoso yamu ba se o meye Kristo ni di ope no obeye enti oba no di ope no obeye enti no de na obeye unni ho hweye enti gisa wo gya no ma no ye de obeye se ewo nyankopon na tirimu ene na adwirimu ne na koma mu se akwala no obegye no ana wode ne beye de ye a ono anyame na obegye no ba wo de untimi nya ho hweye untimi nya ho hweye because ebi kura me kasa yi no de eti akwala ni mu nti a ama akwala no ye saa no sebe esosene o ewo tumi sene na beda na watimi agye akwala na firi sa tumi ni nsem mi bizao bible kra say enka baye ni nipa nyina ntena sumdwie ani nipa nyina ntena sumdwie nenso fi se nipa nyina na oni ni hia ebe ya sumdwie obi o hodo ma de atini mu no de atini mu no entimi ma no emmew na mo ntena sumdwie mu da aya me kan sem bia enipa bebre mo nte ase enipa bebre mo nte ase because mo adwene no mindi watem se ewo form but adwene wo very far away from certain things what you say certain things obi wa na adwene very far away sana abrabo ne tie o sana abrabo ne tie entime nyam dwuma na me ye no yen yeti asase we so se okondo na uhunu wa kuma mu se ope awurade ene na nante a yen ye be kire awurade kwan ene se de awurade tie but yedi brew na wo se wo mpa mintimi mfo so da sanatio me yedi yeti asase so sa wo si no kore se open no kore ekwan baabia ehan no wa yen ye be kire sa wo si upe yedie eburu yedie so a unkoku nipa unhwie nipa moja ntungu unyo nipa bia abone a na yedia eho te kroje ne free awurade nsam na bone bia animu a yen yeti asase we so
yɛbɛtumi akyerɛ no wanya bi. Sɛ wo so wopɛ yiedie bɔne bi anim, wonkɔyɛ drugs, wonkɔdi bɔne, wonkɔyɛ obi azaa, na wopɛ Nyankopɔn nsɛm nhyira a ɛfi ni ho baako sei, yɛn yɛte asase wei so yɛasɛdeɛ no yɛbɛtumi akyerɛ wo. wo se wopɛ Nyankopɔn nsɛm ahobambɔ, wopɛ Jacob tumfoɔ no nsɛm ahobambɔ, wode a protect wo ho. Secret society bi ani hɔ, occultic society bi ani hɔ, kɔnfoɔ bi ani hɔ, malam bi ani hɔ, baifoɔ bi antimi nkum, obiara ntimi mmerɛ wase, ɔmu nyinaa hunahuna. Yɛn mete asase wei so, mete asase wei so sɛ mɛkyerɛ wo sɛ bra sister yese na ho ntɔ na meba na mebɛka nokora ne kyerɛ wo na wo se ɔmpa ɛno no memra mepa wo kyɛw anaa memɛkotokoto na ase na meyɛ ba kora wo disobey me a mema wo mɛme saa nɛteɛ. Meyɛ ba wo disobey me a mema wo mɛme biem. Adentia Bible say oba a ɔyɛ nyansafoɔ no ɔhyɛ ne papa animuonyam. Tie ne yie, ɛba a ɔyɛ nyansafoɔ no ɔhyɛ ne papa animuonyam. Na ɔba kwasea deɛ de bia ɔhyɛ ne papa awerɛhoɔ. Eti ka hu sɛ ɔba no ɔdisrespect to anɔpa wie anwummerɛ no de ɔbɛhyɛ wo awerɛhoɔ de bia nti woahwɛ yi a wobɛwu na ɔte hɔnom, wobɛwu na ɔte hɔ, wobɛwu ɛnso ebia na wo time nsoe. Tie ne yie, ebia na wo time nsoe. Me ɔpatafoɔ meti wei, me wɔ asomdwie ma me kra o, me wɔ asomdwie ma me kra. Ifiri sɛ me nkɔ join secret society bia, me nkɔ kum nipa bia, me nkɔ join bibia, me nkɔ malam bia hɔ nkɔ kankyere malam bi sɛ me ho kyerɛ me ana malam ma me tumi ma me kawa bi. Enti na me ntete me ba bia me tɛkyerɛ ma me nye bibia me nsam ni me nye bibia kawa bia nhyɛ me nsa, kawa bia nhyɛ me nsa, wei ɛda me nsa ɛnyɛ tumi bia ɛmia metimi asɔ nsa ɛyɛ gold na mea me sae ɛna me de kɔ Ajaba wobɛkum ase a yɛ wɔ baabi ɛfrɛ Ajaba jewelry. Guy bi ɔkɔ Alaba Ajaba jewelry baabi ɔwɔ na wo so pɛ guy na yɛfrɛ no akwasi na me de gold ne ma ne nane ma me ɛna mea ma chinchim na da me nsa. Enti wei ɛyɛ gold, wei ɛyɛ gold. Enti gold na ɛyɛ no wei enye konfuo bi enye malam bi enye dunsini bi na boss a gold we de to me nsa. Me di awurade achi kan opa bompa ye fa me ho several times. Me nsa moja ni hu na mmom no me suban ne se me mpensem hunu efiri se me ma kwan e ma wo de wo nsem hunu ba me a ebesi me nyame som kwan me nyame som ho kwan enti me nim kwase asem achi. Sana me suban tie. Sana me suban tie. Sana me suban tie. Enti no me ha me ho. Me opatafoɔ me ha me ho. Me ha me ho. Odifoɔ opatafoɔ me ha me ho. Me kyerɛ okwan no me ba no na wa mfa emfa me ho okwa amane mu a me megyew sa na me suban tie o titi adifoɔ ni nyina sa na omote ifiri sɛ wudi agora onipa bi bɛma oni Nyankopɔn ntam ayɛ basa enipa so de asase we so sɛ wo pɛ sɛ wo hu sɛ wo problem a tie nie sɛ wo pɛ sɛ wo hu sɛ wo problem a any a day a wo be try sɛ wo live your life edia please you obi enunti me mfa ho se obeka se we yesofo we otimi yesofo
wɔyɛ sɔfo anka wɔyɛ sei we meme mfa wo no deɛ woka sɛ mehwɛ na deɛ waka no ɛhye me kraa ɛhye me nipadua a mɛdan wo ka anadwo meba so a wobɛhu sɛ mewɔ hɔ ampa wobɛhu sɛ Jacob tumfoɔ no ɔwɔ ne panyini bi te asase no mu meba wo so sɛ mebɛdan wo ka anadwo a wobɛhu bi wɔ ani so wobɛhu sɛ Jacob tumfoɔ wɔ ne panyini bi te asase no mu timi maka no kura nyinaa de akyerɛ wo maka no kura nyinaa de akyerɛ wo ɔpatafoɔ maka no kura nyinaa de akyerɛ wo maka no kura nyinaa de akyerɛ wo ɛna ɛnyɛ me nko ara soso ɛna maka no kura no mewɔ me nuanom asɔfoɔ bebree a ɔmo wɔ wiase ɔmo wɔ Ghana hanom a bebree preach no kura ɛka no kura sɛm ɛde kyerɛ nipa na nipa no so no de ana abɛyɛ edipa no woka no kura kyerɛ no na wamfa ɛdeɛ na abɛka nyame ama me bibia bi me nyame wama me bibia bibia ni hɔ a mesi nyankopɔn ɔma me bi ɛbɛ nimdia a wama me bi ɛbɛ tumi a wama me bi sika so a wama me bi menka sɛ me wɔ sika ba ne boro so but me $10 bi ni me $1 bi deɛ at least metimi so deɛ nya de ato nsu anom enti sɛ me bana me bɛka nyame asɛm ɛwɔ no koram na me de kyerɛw na wo sɛ wo mpa ɛdeɛ na ɛbɛyɛ Mr. Ishmael bibia no hɔ ebetimi ayo bibia nti na ya na mu hu ɔpatafoɔ saa no memfa bibia ho deɛ nti a memfa bibia ho ne aseɛ ne sɛ minim deɛ onipa bi betimi ayɛ a ɛbɛma wo wadwene no wasesa agye sɛ nyame na bam saa na me deɛ minim agye sɛ nyankopɔn na ɔbam nyame amamu a untimi nsakyerɛ obi a wɔ asase wei so da bibia ni hɔ a mepɛ bia menya bi adeɛ bi a mepɛ bibia no onyankopɔn ahyira me ama na abu so nyame wɔhyira me enti abrabɔ ne deɛ menua ɔbra no ɛwɔ wo a wo nsɛm ɛwɔ wo a wo nsɛm abrabɔ no ɛwɔ wo a wo nsɛm sɛdeɛ obɛsi abɔ ɔbra biara no ɛna bɛkyerɛ sɛ ne wawie yɛ bɛyɛ saa na abrabɔ no ti o sɛdeɛ onipa bɛsi living in life biara no ɛna bɛkyerɛ sɛdeɛ na wie yɛ bɛyɛ sɛ woyɛ young guy na usi so na adwuma na woyɛ no sɛ taku ɛne sempo aba wo nsɛm na wo sɛ wode bɛhwɛ sɛbe ɛmaa ha mu a ɛno no sɛ wo sɛ wohu baabi a wawie yɛ bɛyɛ because ɛmaa no ɛnyɛ obiara na ɛhwɛ na ha mu free obi wɔ hɔ a wohwɛ na ha mu wie a ɛtɛ bɛba bɛsi w'ani so nti ɛtɛ ne si w'ani so a no wahu sɛ w'ani bɛfiri ano nti ɛyɛ abrabɔ deɛ wopɛ na wode wo nipadua yɛ ɛne nti na ɔno awurade sɛ ɛfiri na ɛkɔ mede owuo ne nkwa asi wɔ nipa anim na medeɛ mesi onipa sɛ ɛnka bɛyɛ a ɔnyi nkwa saa na awurade kan yo ɔsɛ mede owuo ne nkwa asi nipa anim enti nka bɛyɛ a yi nkwa na watumi atena ase na wadidi no wamen onipa so wɔ mpɛ nkwa ɛwa wasɛm o ɛwa wasɛm wo se wobɛbɔ korɔ no a ɛyɛ wa wasɛm yɛkyew a ne yɛde wakɔ jail sɛ nso wotumi ko na wogye wo ho a ɛno ano no woyɛ sɔfo tienie na wo se wobɛkɔ akɔgye aduro na ade abɛyɛ asɔre a sɔfo me ɛyɛ masɛm ɛyɛ wo wasɛm enti waaduro no a wakɔgye no wo occultic society no bonsamkuo no a wakɔgye no a wode yɛ asɔre no deɛ bɛfiri mu aba biara no ɛyɛ wo a wo so na da papa bɔneo ɛyɛ wo a wo so na da sɛ wokɔ kɔmfoɔ bi hɔ malam bi hɔ odunsini bi hɔ ntafoayifoɔ bi hɔ ne yɛka kyerɛ wo sɛ kɔpɛ nipa mogya bra kɔpɛ nipa ani bra kɔpɛ nipa mɔwerɛ bra kɔpɛ nipa tirinwi kɔpɛ nipa efunu ho nsuo fa bra sister me ɛnyɛ masɛm ɛyɛ wo a wabrabɔ
eye de bema na aya me masem no se wodi me nam aduro so ana wodi me ko ba bi se me kotea opatafo eno de I'm telling you say okodie ni nya be mame atiasefo ba nan no okodie ni owo mu no obe mame signal say obi di wo nam aduro so ye friend say dia I'll visit you in a special way and you will never forget. Enje ya mabrabo abrabo na me bo no mabrabo me mfa obi aho mabrabo. I live an extreme disciplined life. Me mabrabo mu no me ni bibia ye frɛ no enkokwa asan mabrabo no me ni bibia ye frɛ no ena nyankopon mu no ma me nka no kora nkyerɛw. You see let me tell you, almost share than a fabricated story and almost the fire yesu and almost the sa and semono ema asofo ne adifuo bi se omumura afiafie mu na omonkeka sa ansam no mfa nkyere nipa na etoni patirimu a sa ansam no toni patirimu a ebeboa omamo di bone mo na omudi bone the more na o di bone no more na nyankopon honhum efiri ne so eni ti na omo hye da ka kire mu se yesu abewu atua ye bone nyina aka na bone na obewu atua ye ka no uwi a osase wo se abu yate na obi a ye tua me ka ma me ne de atemu obe ne wo hobi say ye bone fafiri wo de ani atemu oni o nanso omu wi a no masaka say judgment day. Which judgment day are you talking about? Since Jesus has already paid the sins. Story and then catch and then mamin ka utwi nem ko utiri agedie na adwene no sabi emu ha e na wonte onye na adwene so obedwena kwa akiri adentia efiri se onipa bibini empe accountability. Enipa bibini ompe accountability ena nipa bibini empe no kore obeka no kore na wagye ne mfomsu atumu no onka da ode be nwan na or try say we smart or try say we intelligent eho ena di wakwanhia ne beba no eho na di umpatu wuo no because bia de woni na nya asem no ono de ye mfa bibi wada no ye nya na zan ade ba akopɛ ene manyankopon epe David asem ade ba akopɛ o kan Bible from Genesis to Revelation or see na David die so ye bone a onu no hu mpremprem onu no hu anu aka ne bone a kyerɛ Awurade ne wasere ne wasu na Awurade de akyɛ no saa suban ni bi ena na ɛwɔ Peter mu no abra Peter yi Yesu maye no empofiri mu an abra ofiri Yesu animu no ena onu no na ɔka ne bone ena Yesu de kyɛ no nanso ye wo bi wɔ hɔ a wayɛ bone kora no ɔhoahoa ne ho wɔ bone nim na ɔde wada na wotwitwa ntoro na adwene mu no ofi sɛ wɔyɛ smart nti wo bɛyɛ smart wɔ bone ho akosi dabe one day wo sɛ wahia tumidie bi na tumidie na krashew nti mi asase we hu asase we ya yete so na no obusa Mr. Osei obeka kyerɛ mihia me papa mia me papa owo me asase su papa me physical father owo me mihia no na meka kyerɛ me sikwaku ma me nka ne kora nkyerɛ wo asase we so de obegu obi adawanim me de masua wadesoa ena me de watu enwunum nanso so enwunu na me de watu mu no kwan bi abefa so aba obra bia na eye wa wasem ena mane nya wo se opatafo me fa ho bebrebe sa da bi me de me ye ma fa mu de bia metimi aye but wasem bi han hyeda mfa me ho sa wasem na en hyeda mfa mu no enkyere me se ebia me mpa wasem na se da bi da ba me pese me kyerɛ wo se obata Awurade ho na wo ye papa na wodi no kora de bia onyankopɔn ho bambo ɛda wo so enti de mo na wo tie Awurade nwuna ase no me honhom ene honhom ɛbɛyɛ baako ba wo firi nyankopɔn nwuna ase a me ni hwia meka
So on the best me chero nti abrabọ ne de unua ya wow life me see so no me see so na me swaro me see so na me swaro me hunu adwene bi wo me tirim me nya adwene bi wo me tirim se abrabọ ne de mia masem emfa obi a ho mia masem se me mamani da ho na me bobra se nyame ya madom na esim yi a yie yo na asimi no mia na medide se me de mabra bobo akohwie na me di eniom a anya echi a awieye no mia masem saa na me suban tie saa na me opatafuo bi so obi a woni mananti da bia be ka kiro so opatafuo o ye discipline me kase say ya eno ana me ye wo ye me dan me nsesa ma adwene da wo ye me dan me opatafuo me nsesa ma adwene da saa na me su ne me ban tie eno ena ma urade e ka kire me say sɛdeɛ mesu ne me ban tie nti wabɔ akonya ɛburu akonya so de ma so tienie wabɔ akonya ɛburu akonya so de ma tena so wama me tumi ɛburu tumi so ɔde safoa ɛburu safoa so ɛna agu ma betiri de me feel sɛ na brabɔ ɛsɔ m'ani no me wɔ ho kwan sɛ me bie wɔ soro ahenie ne de ma no safoa ne kura me de me feel sɛ me pɛ na asɛm no ma bie wɔ soro ahenie di ama no me life it me I don't force myself me oye me so a me mfa ho oye me maame nia oye me cousin oye me auntie oye me wofa oye hwan me mfa ho because me ahyase na Jacob tumfuo kyerɛ me sɛ me ni na eni agya nti me mfa nhyɛ me tirim sɛ asase no so na mete no me ene ono Jacob tumfuo no nko asa obia ni hobiem enti anopa me sɔle a mani da awurade anim me koda mani da awurade anim nemom Jacob tumfuo no ade hyɛ me tirim sɛ menka hu no sɛ onipa bia mekɔ na makodi ahenie no emu ahintasɛm ene emu adanseɛ ede akyerɛ no na onipa no bɛgye ahenie no ede atomu bia no me wo ho kwan sɛ me frɛ no ede ne ba ahenie nim na me ma no asundwie awurade ka kyerɛ me sɛ onipa bia mɛka ahenie no mu ahintasɛm de akyerɛ no na mɛka medi ahenie no ho adanseɛ de ama ne bia no me wo ho kwan sɛ me frɛ no ede ne ba ahenie nim na me ma na asundwie sɛ yɛ sika ne woni bia me wo sika mpɛmpɛnsoɔ ni nyina nyame de ama me sika yɛ ka sɛ sika mpɛmpɛnsoɔ ni nyina nyankopɔn de ama me onipa bia ne ho a wɔse ne ho ntare atete wɔ abrabom na ɔda fam na abusua ayi no ato atwene ame ɔpatafoɔ mentimi ɛmfa me nsa ɛnsɔ saa onipa nim na mempae fa ahodie mfa nto ne kra so ma no me nipa bia ni hɔ asase wei so me se odi machi a me se meyɛ wo yie a mentimi nyɛ wo yie saa na me sutie enti me ka no kora de akyerɛ wo asɛm no de yɛ bɛka but ka hunu sɛ Moses kora yɛfrɛ ne Moses no ɔno ana yiri ne sɔre tia no Moses yɛfrɛ ne Moses no ɔno ana yiri ene sɔre tia no Moses ma ɔmo hefa ade nti na Nyankopɔn nhyira wɔn wa hwe ya kan Bible abɛka sɛ Moses yɛ nipa bɔne ni ɔnwene we na Moses si wo yɛ diifoɔ no busa ho sɛ
ɛyɛ dɛn na mo papa te hɔ na nso so onyankopɔn san Moses ma ho ɛde tumi no kɔma Joshua saa asɛm wei na adwene ho kɔ akyiri ɛyɛ dɛn na ɛtumi ba ne saa sɔfo panyin Eli na ne ma wiawia paano ɔsɔfo panyin Eli ɔno ara ne yamu ma ɔmo wiawia paano ɛwɔ asɔre fie paano a ɛmaa no ato na ɔmo de aba asɔre yɛde bɛnum communion no na nkwala na fa suma so na ɔmo akɔ wia na ɔmo anom communion no eduru mmere bi Awurade ɛde ahometeɛ ekum sɔfo panyin Eli ɔma ɔdaadaa no ɛma ne kɔtena bɛn mpoma ɛna Awurade di ɛpueyɛ mframa ɛbɔ de moma so ɛna ɔfa mpoma no mu no ɔhwe hɔ wuyɛ ade nti ane ma mɛma ne nti na ebusa ho sɛ Eli owuyɛ no ne ma mɛma no ɔmo wuwu bia na ɔmo tena ase nti abrabɔ no minim ade a asase wei so de bɛyɛ me ɔpatafoɔ a ɛyɛ new to me deɛ wode bɛyɛ me biara no ebi asi dada oka kyerɛ me sɛ memfiri nyame a Yesu yaka bi akyerɛ ne dada sɛ me ho yɛ wahi a Yesu yaka bi akyerɛ ne dada tie deɛ mepɛ sɛ mema ɔte aseɛ no ne hu enipa ban a wo ne ne nam ɛne sɛdeɛ metiri mu positiɛ menim nipa o menim nipa ɛyɛ tumi na menim no saa na mesuban teɛ menim nipa ɔpatafoɔ meka no kora kyerɛ menim nipa ɛyɛ tumi na medi n'akyi na menim no asa menim nipa nti unia abrabɔ ne deɛ ɛyɛ wow life deɛ ɔde wo life bɛyɛ biara no because untimi nka nkyerɛ me sɛ okɔkɔbɔ korɔ no ne yɛkyew a ɛyɛ ɔpatafoɔ ne bɛkɔ akɔda afiase wate bi da sɛ obi kɔwi ne mako na obi na te ho ya wate bi da menim nipa ɛyɛ tumi na menim no deɛ medi n'akyi no ɔno na menim no asa menim obiara ɔno na menim no saa na mesutiɛ nti ɛyɛ wo life minia abrabɔ yɛ a wobɔ ɛyɛ wo life me deɛ Jacob tumfoɔ ɛyɛ tumi na ɔde ama me ɛna wase me sɛ de ɔgye ma asɛm no tum no bɔnkɔ so bɔnti ni bi no wɔnom me de ɔgye ma asɛm tum no Yesu kura kan ɔse sɛ mokɔ fie hɔ na mokɔka asɛmpa no na ɔmogye mu tum a momma masomdwie ɛntena fie hɔ sɛ wo tie nie mokɔka asɛmpa no na yɛgye wo tum a mama somdwie ɛntena fie hɔ na mmom sɛ mokɔka asɛmpa no na sɛ ɔma angye mo deɛ a momporoporo mo na mu anwea na momfa ngu fie hɔ na mongya hɔ asɛm a Yesu kaeɛ no ntimi abrabɔ no a menam mu no sister bra no kwasɛm paa na maka akyerɛ wo no no kwasɛm paa na maka akyerɛ wo no ɛyɛ tumi na timi mu ɛyɛ tumi na control me tumi na timi mu tumi na control me enti sɛ woyɛ adeɛ na ɛhɛte tumi na ɛyɛ wo ne tumi na sɛw saa na abrabɔ ne tie o ntimi me ha me ho bebree nti meka nyame asɛm kyerɛ wa ɛwɔ mu a na mafirim me meka nyame asɛm biem because me hu deɛ me meka nkyerɛ obi ɛdeɛ na wopɛ sɛ wotie a wonteyɛ wate ne nyinaa ɛyɛ wo a na wo se wo nsakyera ɛyɛ wo ne wo nyame ntam asɛm nti abrabɔ no saa na tie wo nua ɛkwan bi onipa ɛbɛfa so biara no ɛyɛ ɔno ara n'asɛm
Say wodi si wani so say obeye papa eye wa wasem wodi si wani so say obeye bone a eye wa wasem de obeguo bia obetwa no kwasem ewo mu no mimi ti wei enti wo fi say opatafoɔ me yɛ mabrabɔ basa enti wo fi sɛ enka consequences no enka ma me so ɛyɛ wo so na bɛba me bisa wo adɔfo a mo hwɛ me enti sɛ opatafoɔ me yɛ ma nneɛma basa enti wo fi sɛ ɛso asodie no ɛbɛba me so ana ɛbɛba wo so enti me opatafoɔ no whether you hate the truth or not, I don't care. Enye masem o no kure na wo mpe no ha me de me ka me no kure uhu mi amempe ma asem me all right sana me suban tie sa na yetete me after all yesu si onipa nyina do wadue sa nso na nipa nyina tan wadue me de mabɔ me nsuo me opatafoɔ me say mabɔ me nsuo Jacob tumfoɔ na ka kyerɛ me ɔse he asase na wote so no untimi ntena hɔ enti bɔ nsuo tumi na me de ama wo fa bɔ nsuo na me ama bɔ me nsuo me mabɔ me nsuo ntimi num nsuo bɔ me nsuo saa nsuo no na me dom ma me kra ani gye saa nsuo no na me nom ɛma masundwie nti mabɔ me nsuo a me nom ɛnu nti na me mfa ɔhonam bia ho no ɔwo sɛ me pie me ma ɔkwan wo bɛɛ me ɛmfa me ho me ne wodi agorɔ me kan no korɛ kyerɛ na wampa ma block you me mfa ho ne deɛ ɔde bɛyɛ me ma prepare bibia ma brabɔ na me wɔ no ma prepare bibia bi ɛbɛtumi a ma prepare because minim sɛ obi bɛyɛ no ho sɛ waben ɔba bɛkyea me na ma kyerɛ ne sɛ wiase sɛ mprɛduasa aboa kraman n'ani enso adeɛ a na nyɛ bɔre gahene amfikyire nti o ba na bɛyɛ ho sɛ woyɛ tɔfo a na me so ma kyerɛ wo deɛ me wɔ saa na masa boa me ho intellectually because obi ba bɛyɛ ne ho sɛ wasua onim de nti ma boa me ho intellectually saa na masa boa me ho legally me wɔ lawyers wɔ hɔ opa abusa na wɔn ka nkyerɛ me wɔ lawyers wɔ hɔ me wɔ lawyers oyɛ ho sɛ oyɛ gangster no match etimi style bia bi ma yɛ ready style bia bi ma yɛ ready wa wasɛm me mabɔ me nsuo me de me nsa si me bo sɛ me mabɔ me a me nsuo mabɔ me nsuo a me nom me mabɔ me nsuo a me nom nti de ɔbɛn me no na masa nsuo ni bi di ama wo bi de nsuo ni bi ma wo kra na wo nom no sunsun mu a bo so obenya asundwie ama wo kra obenya anigye na de ama wo kra ɛno nti na yesu ka kyerɛ ɔbaa ne sɛ ɔbaa nsuo we na wo nom ne de unya ɔgye o na mmom me yesu me na metimi ama wo nsuo a wo nom a nsukɔm ɛnne wo da ɛwɔ abrabom ti me mabɔ me nsuo ɛna metem ade ho de me feel sɛ me pɛ na asɛm no na mama ne nsuo ni bi sɛ gye nom de me feel sɛ me yada no anaasɛ de Jacob tumfuo bɛka sɛ wei ma ne nsuo ni bi nom na mama obi de adware na wo ho afi saa na me life tie nti na me obi bɛɛ me a nipa no ntimi ndi hia but ofiri me nkyɛn kɔ a na ho kyerɛw nipa no ho timi kyerɛ nyɛ sɛ me na ma yɛ obi bi o because wo bɛɛ me no nim de me de yɛ wo kra na dwo sɛ wo nim obi ho a ɔbɛɛ me pa na nneɛma nyinaa kɔ yie ma no nipa bebree ɔmbɛtimi adi adanseɛ
obemi kakrabi ubon se na adwendwen bi ayi afiri so ba wo ye on so oni manya edi mi de maka no kra de a kire ewiase ne me ha me hu onipa ho because onipa no wo ye ne den untimi ntunefo untimi nsa kire nipa agise awurade na bam agise awurade na bam enti bibia wo awurade nsam se de awurade be ye bia no ye danase ye danase omo di Yesu achi no ensuo na Yesu boy no de ma omo nko ananum ye o odifuo bi enu ha omo ni nsuo odifuo bi agbo ni nsuo Yesu bae no obebo no ani nsuo anu ode ma na chidifo ebi die eye ayaresa ebi die eye empuntuo ebi die eye nkanko esikafo ne adefo a na di Yesu achi nyina no ni nsuo ni bi no ode ma omo sustain wo Samson bo ni nsuo efise na okura nyame ahonhom nso saa na Moses soso eduru die ede no obo ono ani nsuo saa poma na Moses de hwi ebo ni mu no ema nsuo ni ba saa nsuo no wana boy Moses na bo na ade enti saa tam no se woni ye Moses enye firi a nsuo no wunya bi nom da enti abra Moses ebo no ani nsuo no ene ode ma omo ana edi nachi ena afei omo akoma ensu komo ana edi wo omo no omunya ogye ene asundwie ede ma omo kra sana abrabo ne tie odifuo Elijah eya kenkan Bible no abro odifuo Elijah edidi wiye no na onya ensuo no eni nti okasai ema ensuo epie firi from by tienie odifuo Elijah okasai ema ensuo epie firi from ebai ono ane boni nsuo odifuo Elisha eye Elijah ba Elisha ono an boni nsuo me mabomi nsuo me opatafuo me ka kire o mabomi nsuo na mabo no enya me maame dia enya me papa dia enya me busuani bi adia nsuo ni ya me dia ene wo mo a etie ma asem na omo hwehwe ahenie no mu asem na omo hwehwe ahenie na chi omo na nsuo ni ya omo dia enti su kom de wa obi wo ho a wo hwe mi yare ensu kom na de no obi ahokyere nsu kom na de no ahokyere nsu kom na de no obi wo ho a ahokyere fitai ahokyere nsu kom na de no nti mabomi nsuo wo ba mi a ne ma sa nsuo ni bia ma wanom eye sika na wo pa na me dia ma ba wo sori tia me a Yesu se de obeba ba hwe obo ne so no obebubu na de obo ne ba hwe ne so ne de ebeye ne pasa tene mfa ho eno enti se ye wo se o be kan asem bia ma na hye opatafo ana o be ha bibia sister save your breath before say oni obi be ko eko no di nkan ye spiritual checks e wo na chi ne busa nipa no ni su ne ban ansa no wa kontokwa mistake eye Idi Amin mistake oye no abra okokon no wanko we na tamfo no ofiti ya na otisi mu eni nti ye bo no ma ne boroso wa abrabo na wo bo na wa abrabo obi enye obi abrabo sede ye wo pe wo no ena wa ye wo ho a wo de te wo no sede me pe me ho no ena ma ye me ho a me de te wo no me de mabomi nsuo opatafo me se mabomi nsuo me no mu nsuo ni bi because mu nsuo na amonom no eye ka nsuo ahokyere nsuo yawdie nsuo esu nsuo atete nsuo na amonom no emma masundwie mu nsuo no emma masundwie emma mu ko hawo ni amane ani atete mu
Ti me ma bomi nsuo. Me mfa obi aho. Me opatafoɔ me mfa obi aho. Ewa wasem. Ewa wasem. Opatafuo no okanesi ofra neba yeje no grewi na yeji nemu yemana iko prophet opatafuo yeje no grewi yendie na yeji nemu yemana iko prophet opatafuo ayara didi na prophet opatafuo okanesi ofra neba yeje no grewi na yeji nemu yemana iko prophet opatafuo yeje no grewi yendie na yeji nemu yemana iko prophet opatafuo yeba Nana basano ebeti ya kedi afuo obebu dadi adapan ni we yisumu Dia me ma bom nsuo. Nti o no. O dia o ka bia na mfa me ho. Ablabo na ayebo no he wa no wasem. We unu ma de ko de. Sa de we unu ma de ko de. We nsuo ni bia o. Nsuo ni bia. Dia me pɛ na me ma ni bi nom. Me opatafoɔ we nsuo ni bia. Dia me pɛ na me ma ni bi nom. Me opatafoɔ me se ma bom nsuo. Me ka kyerɛ wiase se ma bom nsuo. You see this? When was that day? We a ska. Huh? We ye a 10,000 pounds. We and a date you say. 10,000 pounds. A 50 pounds note. Tienye, a 50 pounds note. Na a maku 200 80. 50 times 200 a 10,000, right? Kenuni. We a 10,000 pounds. Another one, 20,000 pounds. Another one, 30,000 pounds. Tienye. Another one, 40,000 pounds. Another one, 50,000 pounds. Mentoaso ana minyai ensan yo bebere wa ha we 10,000 pounds note. 10,000 pounds note metimi ayi bebere di a kyerɛw me mabomi nsuo mabo nsuo di atu wiase di nsukom de no pa oni machi me mepa wo kyɛw se chinchina da bra be di machi da ebi nsi da me kan credit the actual we kitwa we cha chicken change we 50,000 pounds Ghana sika me say me papa no me maame no me nua ba no me nua be ma no a
me come what ya say me nimu de me nimu no no eye tumi no nti upa be di machi uni machi a like upa de opa bi akoka emfa me ho ma bomi nsuo sa wo si ohia na eku a brabeji nkwa su bontini binom eye sika nsuo me ma obinom a won kire ubiem eye adwuma na wo ye be yie eye Jacob tumfo na de maame me mfa tumi ni nya hwe me mfa nya hwe me mfa tumi ni nya hwe me de boa nipa o ha me ana me de how me o ha me ana me de house ana me tie na yiko prophet OPATAFUOR ye jinu grewi ye na ye jinemu ye man na yiko prophet OPATAFUOR yeba ono dinsini konfo ekura timi ka se kope we bra no mfa nye ade ma wo na entimi nye yie ma wo na ono awurade ena entimi moa wo de sika ne dwetaya ne dia ona entimi moa wo mebisa wo ndi nyankopon ntimi nhira wa na media mabom nsuo na metim baabi ensuo no bibibia wo mu bi ensuo no bibibia wo mu bi enti se ya ho kire nko ade ya ade forget na mi din no mi din OPATAFUOR no kura ye hyira so mi din OPATAFUOR no ye di ato gema hyira so a ye di sika emfa afemfa mo ho enti me de otie ma asebo no ena menimu no na se uti baby ena OPATAFUOR wa yese wa ye this OPATAFUOR kra no me endu visa me fa ho nti wa adwene mu no de wo kan e o samati oh David forget it forget it I also matter. Maintain, forget it. Now, bomb insuo. Yesu kachere omo. Ose oba. Insuo bi wo ho me de mawa. Insu komo ne woda. Ede ne enka na wo wiase. Me OPATAFUOR kura mu bi. Muhu mi nya 3 years ni. Enye 4 years ni. Enye ebi 5 years ni. Ebi 6 years ni, ebi 7 years ni, ebi 8 years. Obi wo ha wo tie me nka ana wo tie mi. Ebi wo ha eye 15 years ni. Enso o kasa kire na waye na so. Na so no na aye some star bi. Eye wa se wo mi nia. O David. Me mpredom unim de ntia. De ntia me mpredom no. Edom no me de yede me kro omo frɛ me a me mfa edom no kra no me ho hyehye me omo frɛ me a me mfa onyankopɔn na predom de ene ono predom emfa hye ono awurade ehu animonyam awurade ene predom because awurade na ma nkwa enti awurade na etwe edom de ma ono no ho a owo enkwagye de ma wo etimi no mempredom eni na menkɔ konfo ho menkɔ malam ho menkɔ dunsini bi ho se ɔma me bibi na bibi be na ade be ma me bibi be na ade be ma me bibi be na ade be ma me ede na wo konfo no de be ma me ede pa na asase we so mehwehwe a minyanti ade so konfo na de ma me ede ya
Dear ya. Bibia ni ho. Nyame na ni hyire nipa. Me kopɛ dɛ afei na mekɔ kɔnfoɔ hɔ na kɔdware mi wɔ nsuom ana afei na mekɔ ama kɔnfoɔ no wɔde nsu kankan bi adware me na me wia me ho abɔ kankan ana sɛ den ɛdeɛ meka no korɛ na de akyerɛw meka no korɛ de akyerɛw maka no korɛ biara de akyerɛw sɛ baabi a wote no ɛmmoa wo dwane bɛsene miɛnkɔ dwane na sɛ wo se na ɔpatafoɔ koraa meteyɛ no yɛsɛ wɔyɛ sister gyankwase asɛm no pɛ baabi tena na wo koraa mehu nkɔ nipa mu de biara mehyɛ dɛm na nsɛn koraa na yɛ ana mapie na magya makɔ ne nam me site mepie no makɔ ne nam me site sika nti awurade nyankopɔn deɛ menya me dwuma no a meyɛ no ɛnyɛ sika nti o meka no koraa kyerɛ wo sika deɛ yɛbɛtoe yɛbɛtoe yɛba bɛtoe sika no yɛbɛtoeɛ no yɛbɛ nenam sika no ho a ne yɛgya hɔ kɔ busa ho sɛ saa nipa 5,000 na yesu ɛma wɔn aduane no ada yɛkum yesu no ɔmo nyinaa dwane kɔ ɛkyerɛ sɛ hwɛ miridi adeɛ bi fa owura yesu ɛne n'asɛm pa a ɔbɛka yɛ ho saa nipa bebrebe nyinaa mu no yesu ma enipa 3 pɛ nkwagyeɛ tie ni o yesu enipa bebrebe ni nyinaa mu no ɔmo nkwagyeɛ nipa mmiɛnsa na ɔmo nkwagyeɛ ɛna inner circles foɔ no so no mmiɛnsa ɛna ɔmo nkwagyeɛ inner circle no deɛ ɔmaa no nkwagyeɛ a ɛdi nkan ɛyɛ Mary Magdalene owie na ɔka kyerɛ Peter sɛ Peter masene de ama wo Peter sɛ owura yesu si Peter masene de ama wo ɛne yɛ second one. The last one or the J no Thomas no ni omu mienu ye Thomas ya baako edi ata enye ono na Thomas na Yesu pɛ na asɛm paa no ono Thomas no ono na Yesu man nkwagye asa oba externally a omo a Yesu ema omo nkwagye Nicodemus oni Joseph Arimathea omo gina baako akwa na osen asennua no so na oka kire nse ene obeka me ho wo paradise no enam Zacchaeus asen nkwagye abafie ha ne nti on dey declare say Zacchaeus majo nkwa mama nkwagye abafie ne omo maka nyina omo dwane asem to Yesu omo nyina dwane over 5,000 people that Jesus fed in times of crisis. All of those people left him. Kase Abraham na form. Jami mabomi nsuo, opatafuo mabomi nsuo. Opa abesene mi enko. Nsuo no ewo ho. Memfa nsuo no mu de enka me oda. Opatafuo.
me say me mfa ensuo no emu de enka me oda. Now say nko o de o say na me de bro. Oh, David. Emre ni na enipa afa. Emre ene na nipa afa. Enti onipa bia ni ho a owura Ishmael ubetimi aforso no e de nkwaje ama ne da. Age so onipa na oye na adwene na osipi. Enu ntina the nature of creation, God didn't make it autocratic. Ohwe abodie mu ene se de emu nyansa siti a onyankopon wa mowiase ewo enhyeso kwan so na emom obo wiase se obema onipa adwene na onipa atimi adwene ewo abraboni na watimi aye bibi saa na wiase tie enunti onipa na onipa na oti ho sisi a onyame ma wadwene bi wo utirim onyankopon ma wadwene bi wo utirim saa adwene no ena bua ema utimi take decisions. Enti onyankopon de ondi nipa bi abro hwe abra Adam and Eve eye asodin no mpanyimfo aduonu na animu baako okra agya no na agya no ema ne baaye mpanyimfo aduonu na ne de otoso dunum 15th, the 15th of the 24 elders. Awurade soma no mani firi soro no oba asase we so eni Adam betena ye eni otete Adam kire Adam ekozi sei set a pencil or say yi na bofo ni mpanyimfo or the prince payini pa baako or the prince or the 7th degree sa 7th degree na American sa prince no ene na mo frɛ ne obofo Michael no sa payini pa no prince or your prince or your dishie or your prince mo frɛ no obofo Michael no ono ni din pa ho yɛn frɛ no Michael but brofo kasa mu sa na mo frɛ no mo se bofo payini Michael ono yesuma ni firi soro ema ojae de oyɛ nyinaa ebetena asase we so se obetiti nipa ne wa kyerɛkyerɛ nipa akwan ekosi sei enamua na ɛyɛ Enoch kokinkan the book of Jasher ubehu se Enoch time omu nyinaa rejecte no omu nyinaa rejecte nyame ena Enoch kyerɛkyerɛ nyame ahintasɛm ɛka ahintasɛm ekosi sei omu honom saa tam no me pa chaw ekosi sei Enoch abra bo so no awurade ani na o ka se bra osoro na betena osoro ahenie ani mu daa abra Enoch firi asase we so a o kɔ osoro ɛna ɔno a ne ba Metusala tieni Enoch no a ne ba Metusala ɛbɛfa ahenie no ɛna Metusala ɛkyerɛkyerɛ nipa ɛtenetene nipa abra Metusala wuye no ɔno obi abɔhweten obi ndi awurade akyi biem ansana bɔne ɛfa ewiase nyina di so ansana odiifo Enoch satam no na Jacob tumfo awurade abɔ akonya kɛseɛ ɛde ama no ɛwɔ n'aheniem ɛwɔ soro ama onyankopɔn abɔ n'abaso ama na bɛyɛ panyini paa wɔ soro ɛna awurade frɛ no ɔno kura anya awurade na frɛ no ɔno a na kɔ Jacob tumfo anim ɛkɔbu kotodwe esu ya ɛna
papa ne ka kyerɛ nse kɔ ɛna Enoch ɛfrɛ mpanyimfo aduonu nan no ɛna ɔmo nyinaa kɔtena ase ɛna ɔmo dwendwene yɛ na ɔmo bɔ nipa na ɔmo de enipa no kɔkyerɛ papa na papa ne de ɔhome ɛyɛ nkwa home no a ɛno na yɛ safo a ɛwɔ papa ne nsɛm a ɛno ɔmfa ma ɔbɔfoɔ biara nkwa home no ɛte sɛ safoa ekura Jacob tumfuo nsɛm ɔmfa saa safoa ne ma abɔdeɛ biara ɔno ara ne nsɛm na kura na ɔmo suma a ɛyɛ Noah ɛma Noah ba asase wei so ɛna ɔmo de akwalaa no kɔfa ɛyɛ Lamek Metusala babɛɛma baako ne yɛfrɛ no Lamek ɛna ɔmo de fa Lamek so ɛna Lamek ɛkɔwo ba enti Noah ewiase ɔbaeɛ no ɔba ewiase sɛ ɔbɛgye nipa nkwa Noah ɛbɔ dawuro saa emfie ahansia tienie Noah ɔbɔ dawuro saa emfie ahansia ɛnyɛ emfie aduosia o emfie ahansia Noah na wɔse ɔnware tienie Noah na Noah se ɔnware enso Noah ɛkyire no ɔware yɛ na Noah yere ɛkyɛn no emfie bebree ɔbaa na Noah ware no na ɛyɛ ne nana ɔno ane nana ɛna Noah ware no saa tam na Noah so ɔnware nti abrɛ ɔmo force na ma ne ware yɛ no na ɛmaa no a ɛwɔ hɔ no nyinaa sa na aka ne nana ɛna ɔkɔ ware no ɛna ɔne ne wo Shem, Ham ɛna Japhet Noah ɛka nyame asɛm emfie ahansia ɛnya aduosia yɛ 60 years ahansia yɛ 600 years enipa dodo sɛ na sakyrae ensu yiri baaya ɛbɛsɛe wɔn nyinaa no ɛkɔsi sɛn abra Metusala wuyɛ na Noah ewiase bɛdi Noah ɛyɛ Lamek hɔ na Lamek transfer de ma ne ma Metusala ɛdeɛ na si yɛ ɛyɛ Lamek de ma de ba Noah because Noah deɛ ɔmo bɔ ne firi soro sɛ ɔmra magye nipa ɛdeɛ na si yɛ 600 years enipa nsakyera da na wo 10 years ana 4 years pe ya mede ehu no ɛna wo se me ka nyame asɛm a wo bɛsakyera wo boa wo nsakyera me de ma bom nsuo no pa na mama obi anom ompa sister me pacho twam ne kɔ asomdwiem Noah ɛyɛ ya na Noah so transfer tumi no ɛde ma ne ma ɔde tumi ne ma ne ma Shem ɛna Shem ɛdidi soa na didim kɔpem sɛ yɛkɔwo Abraham mu nyinaa Abraham so ɛna ɔkɔ Noah fie ɛna ɔkɔsua nyansa nti Noah fie mpanyimfoɔ ɛna tete yɛ papa Abraham ɛma Abraham hunu nyansa enya nyansa akoma ehunu kwan a ɔbɛfa so a ɔne Awurade bɛnante busa ho sɛ Abraham enipa dodo sɛ ne di Abraham akyi nipa bebree solitia Abraham ɔno ane yere kura solitia no na die we biem na abɛka eduru mire bi na Abraham ntimi ntina fie ɔne nam basa saa mebusa Canaan asase na ɛho adea mebusa mo a mohwɛ me nyina Canaan asase ɛho adea onyankopɔn amfa ama Abraham ɛnyɛ na ɛbɔ hyɛ asase ɛnso so ɛkwan a Sarah ɛde Abraham fa so no odwane ɛkɔtena Hetifo asase so ɛhɔ ɛna Abraham ɛkɔtu empena bi a ɔne ne kɔtena yɛkɔwo yɛ saa empena no enti abra Abraham Sarah ewu yɛ kora na Abraham ntifie enti wokenka Bible say na Abraham ba afie ɛhefa no tienie die enti a Sarah owu ya Abraham eba befa no
ekoko sie no enye se ne yiri ntia o enka ekwanya Sarah edi Abraham fa so enka wo mba na ware na ayi ase da na onim di ntia obae eye Sarah ni nua be ma panyini ena ye Abraham no kure pa obu firi omo ye ejama but omo nye nama Abraham papa ne baba ko ene Sarah ena Abraham ware no tete hono de na utimi ware eye o papa ba but de na ware no ye o maame ba ena ono achi ni nua ba Sarah enti enunti na Sarah eye Abraham nua eba nokure mu ampa enti na Bible say ye nokure eye ni nua ba ampa enunti na oba ya ompese ni nua ba no na amu no anani funu no ebeda ho asen ena obetam oba no ena ode ne tu we mu ena oma medical doctors ana ewo ho edi enuhwam ne ade egu su se ne be ya efunu no mpro ena ode ko Haiti fu asase so enti Haiti eho ena Abraham eko Haiti fu mpanyimfo nchen akosere wo mo se mesere mo mumma me baabi na memfa nsie me yere ansana Haiti fu ebe ka kira Abraham se Abraham odi wo ye Nyankopɔ odifuo yentimi ema wo baabi na wo akɔhwehwɛ baabi a wo pɛ bi afa ye de akyɛw enti Abraham kɔɔye no okohu asase bi na asase na efe enti okɔɔ ho no na eye krom ho a krom ho sikani pa ba ko ne dia enti krom ho sikani no na asase eni na musie ye a daachi ye besie no ɛna Abraham so wɔpɛ ɛna wɔn nyinaa bu Abraham efere Abraham esuro no ɛna sikani no de ma Abraham ɛna Abraham so wɔtɔ na watua ka wɔn se daabi da sikani no se daabi onji sika bia emfiri eye Abraham nkyɛn ɛna Abraham convince na ɛna otua ka ɛhɔ ɛna osie ni nua ba Sarah ɛna asase na ɛkaaye no ɔka kyerɛ wɔn sɛ sɛ ɔno Abraham so wu a munsie no ɛwɔ ɛyɛ Haitifoɔ asase no baabi a yesie ɛyɛ ni nua ba Sarah no ɛhɔ ana munsie no omo ani di Abraham akyi na wei ono ane wo faase Lot ewei ni wo faase Lot omo di areho saa no mdi free wiase nipa no omo ba beji omo nkwa no ekosi sei edidi mu ana Abraham mu a generation eba ya na bedu ahenie no ebedi Isaac ho Isaac free mu na ahenie no ebedi Isaac so Abraham wo Isaac Ishmael ena Midian Ishmael ekoye nkramoni Isaac ebefa Christopher lai ena Midian no ono ka ho no so koye konfo bema enti tumi miensa ene firi Abraham mu baaye ya ka bibia kire mu amomfa ba kunu su koye konfo bema na odi na ja ono media ni no oye nananom saa na ja omo so eti won baabi ansana you can say me by excuse me yade ansana ahenie no ebedi Isaac ho enti abra ahenie no ebedi Isaac ho no ena Isaac so wo Jacob eni Esau ena ahenie ni bedi Jacob ho ena Jacob so wo enkwala 13 emmema 12 obaba ko e friend Diana sankwala dumiensen omunyina ha Jacob ena Jacob ekesi emmema 11 Genesis 49 verse 1 okinkan ya obehu odumi wo munyina ena oshira eye Joseph pe
ohyira Joseph pe ena Joseph suso ekokọ woe ewo Misrim ena ahenie ni tumi no ekodi Egypt fo nsa enti Nyankopɔn tumi no ekotena Egypt ona na ete ansana omuwu awo ntoatoaso sama David mu nyinaa ba ye ntoatoaso sama Solomon mo ba ya da Nyankopɔn adaroma eye yekowo owura no tabra ye wu Yesu no ana omode ne kɔ Misrim na okoji ahenie ni tumi no sa ba back enti abra na David edi hene no na akonya ne de na ewe Israel enso na Nyankopɔn anim onyam no na ni Israel na akodi Misrim asase so minia sahani oma we nyina si ede be biem na yen kan van kyerɛw Yesu beso obaton nim oye nsankyerɛ ni bebre enam se oye young guy ninti ema eba asoli nyina omo de ntroto no so enne me no kasa ekura no omo se Mary Magdalene Yesu di no meboa wa ebia wate bi da meboa wa utie mi no onte da say obi kan o baby say Mary Magdalene Yesu awe no amoma wo eba bia ye frɛ ne Sarah ana o makoto akwala na to atwene eye France me ba cho onte da wo wate ne comment section wo ade anyame be bia no eye omo keka we ya Yesu free system ni mu koye asuafo a na ewo ho efa enkonia ne to wo mo kon ho eka nyame asem abepim samri tieni o asuafo ne kan ye kunkum asuafo ni nyina ye bi wa nwam ye bo obi no masenuam ye si Stephen abuoku no eye bibia edi ebiem na men kan kyerɛ sister bra me se ma bomi nsuo me opatafoɔ ma bomi nsuo opa meseni enko ompa di openo tena hono but emane nye o say me bia me be ye bibi dia please you and now me be living me life e dia please you me nye bi da I say me suban ye different me emfa me ho me papa me maami me nua o se won sum nyame akọ emfa me ho baby awo kura me o da baby awo me o da say me nua ne o se won sum nyame akọ e na wo be me na ade na wo ye no ebe ma me ni Nyankopɔn ntam anya problem a me ma wo ma me nkyempiem wo de opa be opa fa me court wo de me court ameba de maduri ye de court ehunahuna me OPATAFUOR de maduri ye de court ehunahuna me de maduri de masua de aduri ba bia manya sika aduri ye de court ehunahuna me ana ye de police ana soldier ene ehunahuna de me maduri enti me de mabomi nsuo opa asundua me se opa besin o ma we emfa me ho me de henya wo na obeye bibi ama ma adwene na edam tirim no asa like me se masachara ana me se me free urade na ase no ebi kura nzida ebi kura nsida ena me nka se me nko ana metene no abeka se oye ne ho se wotene ama habi sister forget it say yetene ne nko ade ya ne forget na me gangster bi en ho ye righteous
if you say abrana yesu enam asase no so kora no yesu anclaim so ye righteous da omo ka kire so owura wodi enim se won kire nyina ye na aye oni patre ni o se da bi de o tene o ye papa ba ko pe ono ne osoro agya yankopon enunti onyankopon edi nipa abawiase abre ni don nyina se omo be kire onipa ono osoro agya yankopon na akwan eno no nipa de na nipa yeye utimi di tumi ekura wo de boa nipa na nipa na sa kogina ba bi basa ne nsem obeka ensisi so poto boni a ono de aye ode onka da onka wa nwene se emoja ene akoma da omu ndi de ode ye ona ebe ya wo ya but ono ne de ono de aye ono pese o kire se me de aye okura e kura wo ye sofo nti o se o jama ne che ede me sa agro no me ndibi me ndibi kwa sunjiem de bia me ka kire ni paso me opatafo me hwem husu ye sana beza me ka kire o abomi su me mabomi su ope bia no mu a me ma obi anu me mfa nsuo ni mma atiri modin enu sigana maye misimu se munye kuma efisa ya mumuna opatafo no afiri apa ono na odi erade huhu me wone so no beba beji erade maye free kwaye mo okana esi ofra na eba ya jino grewi na ya jinemu ya mana go prophet opatafo no ya jino grewi ya die na ya jinemu ya mana go prophet opatafo adie radidi na prophet opatafo no akanesio afirana metiwe nya afi na me be ya zan o afi na me be bo obi pa ma na be gina TV so no abeka se me ba odifo opatafo na me yale etwo ena obompa ma me na etwo na tu ayira o sa na opat o dabi ande onti bi da nya afi na me be boni papa amana bedi adanse kurumu nya afi na me kosre ni pase mo nheda meye abubuafo na mo metena wheelchair mu na me nheda mo mpa ye mamo na mo nsole nante na me mfa ntu wiase na enipa hu se odifo opatafo se wa bensa wama akwa na ote ehehe ne necho atu ayira dabi nya afi na me no ko hihye hotel akwayo kanana ene azabia no de me ye na me ye na no na me ye o frem hotel kura me ma enye dia na me hwehwe na wo no enti 200 pounds untina aje se me ya azan 300 400 500 1,000 2 3 4 5 bia one note say one note what 10,000 pounds to say the ebi kura me bia sa chicken change we kitikiti we nti and I was say me kope obi oyetwo
me kope obi we ni frani na me pe obi no head eye na so ye bodamfo na ma head aba Jesus na nipa na head mu na hwe na ye twa betu TV so said ye Nigeria ne Ghana sofo eyi concert wo TV so edi da nipa sana mahu se omo abin bro se me yesa edi na me pa afiri o sika sika enti bibi we enti na say me ma obi ye ne hu se we ni frani na bi ya me mfa ho ndi me ni obi ani azaye nemom nyame dwuma na me ye no sɛdeɛ mesitiwe saa na mete hɔ mani mmiri obi abibi me mani mmiri enti sɛ metem baabi na ɔka sɛ o odi for patafoɔ gye $200 a na no megye a nti ɛno mayɛ azaa 200 bia woma me pure water sika ɛno nti me mayɛ azaa me nya azaa o bia no obetu aka kyerɛ sɛ ɛna ɔpatafoɔ ɔde me kɔhyɛ ha ɛna ɔde me kɔhyɛ di ayi hotel bi ɛna ɔgyame ɛna ɔyɛ mis me mfa ho me ma so dem kora me mbɔ afɔdeɛ mɛbɔ afɔdeɛ a na yɛ afia no asa invest me time wɔ nneɛma bi ho me ɔpatafoɔ me invest me time wɔ nneɛma bi ho na me ye we nyina na osa gyina baabi se na osofo no oboa opatafo ya azan abra wonim akoma mu se me nkotena baabi anko ya azan why no se me ne na hyehye ho se omra bedi adanse abra nya ne kode da nipa ne mra bonte ne meka me nya bi da me nam ho saa enti o ma me $200 $500 $1,000 na magye ani die kwan so na madawase me dawase wia na makotena me ba bi din na impasem ani ntina odi asole wodi asem ebe fore mi a na makoma o mama go all out na ma ye de ensesemenye na me de how saa na tie saa na mabra botie minia entina me to asole mu no na mo adwene am se me bebi asole na me ejigamia 29 December kura me twam me ejigamia 29 December kura me twam me opatafo na me ka kiro me to asole mu e de kire nipa se enye collection bi nti o enye offering bi nti se kwasiada me kwa kwatena aso dem ho na wa bra me sika kakra enu ne hia me enya enu ne hia me na mom me pese wo te nioma bi se dia me wodi ma wo no eburu 1000 Ghana eburu $1,000 so me makuma pre oje di ama wo makuma pre se ebesi wo yie oh my goodness, oh my goodness. Ene mo a mo hwe mi nyina mo bedi adanse se ewiase aye dindindin mo a mo te Canada meboa ewiase aye de ana anye den Canada fo mo a mo America mo a mo UK me pato eni die kwa so ewiase aye de ana anye den Ghana de eburo dindin so enti men toko ana me ko efiri titini nyina na me ko ba ni nyina ne se sister bra America na wo no nyame amamu a untimi mobra Germany na wo no nyame amamu a untimi mobra eninti me die kura me no die kuta me opatafo no die kuta me no ena me se ye nyina ye nkamom na wo die sunsum no jaama me na honamani wo de bobra fa nyansa na nyame de bo wo no fa toto nioma yie na sunsum no de jaama me. Ene
Ewiase aye diama. UK ubenya just a chicken change of 10,000 pounds ukra no. Edin. Sa sika fia we 10,000 pounds of fia we and no ubenya bi wo UK kura edin. Enzi we is ga we 140,000 Ghana cedis we 140,000 Ghana cedis sika we kura me 140,000 Ghana cedis yenwa ne say na amene nibisa yenwa ne say na amene na me kira wo say besimyenko me kira me sira mo say mo masimyenko na die like die wo wie mu na eba no die nam kwan mu na eba no enya bedura onipa nia sundue di ma ne kra ede na men kan fanche ha obeti sofu bi say papa unfiri nyame obi timi ka say papa sofu bi say unfiri nyame na wo ye antichrist na nyankopo asoma wo say brabe say wi ase no mimi tuwe manim ni antichrist na sofu be na wo Ghana ha wo say wadi Yesu ho adanse ya adanse papa senemi aka de ombi a kire me enfa me hu e kine bi uko hu se me papa bi me maame bi tienie ko to se me papa bi me maame bi me wo faase bi eba bi oti ba bi no obra enko gira onko kase opatafo ne mum kase opatafo ka kire o se onde wa boni nsuo di ato ho uye din na otena nsuo no ho a obanum ensuo na ma okra amen na opiri beberebe a ensuo no entimi ma ontena ho ye be pam ene Ghana hwede Ghana aye ene Ghana pa me ne wo kasei Ghana me ne wo kasei hwede Ghana aye hwede we a Ghana aye Ghana ene Ghana pa hwede Ghana aye ibisa ehifa na enye din ha ene UK aye din na baby ti say Germany kura de yenka Germany aye din me mabi omo Germany omo timi kasasa enano na mia mi bu nsuo ni bi ma baako onum ye de ne osresere na mse won de wi asesiti me catch ro say untimi mfa wani kan e mobra na aka asa meboa wase papa me nimu da me baba ako o Germany wasu na one day am said nani enche bia sa na me say o de ko eye wasu too much na me man nsuo ni bi say genu nye sika na ope afi de o sere bro me ya wazan o adam me ni obi be hihye ho se enipa ne hye da meye emedia danse se me opatafo ma yesi abrame nya urade ntua meka urade ma me mre me kan okore de bia uhumi na mpem asem a opa ko emfa me ho really o efa mo be emfa me ho and he fa na nya din usu dwane akọ Israel kra Israel ne Iran ena ekun enti Israel kra no omuni asumdwie ena usu ukọ UK ena UK eni omamu aye din agi se me na me ma unsuo ni bi no ansa na emu ya din kra wo de wonte me ne efre mo patafo me se me ma bo mi nsuo de obeka akoka bia ye wa wasem akano kra chi onipa de obeye bia no e wa wasem wo se yes opatafo ye this we data me de me pa chaw eni die kwa so me mfa ho de obeka bia no elhame se oka na eboro so a edura na adwa na madan oka sa na me misubantie ene mo amote Accra ahu de we wiase ayede
Enkranfo no way, mo comment section wa mo ma mi hu. Akrafo no way. Akrafo no mo way mo ma mi hu mo am won kran nyina mo ma mi hu comment section ase. Ha? Mo am wo comment section ho mo ma mi hu enkranfo no. Ene Accra asetena na te say. Bacho enkran asetena na te say. Emu ode ana emu ohye. Bacho mo am won kran no emu ode ana emu ohye. Hwedewe a enkran asetena asia ye tough. Ene light bill, water bill, aduane a obedi, samna odi bedware, car obefro, uti enti, ni nyina ete say. Now they will say, utira ye min kanchiro se mi bekum, min kanchiro se ene obi kope sika. Common sika o. Common sika. Common sika. Tieni o. Obi si okoye saka. Obi su opesika. Ana okoye sakawa. Yesi jisi okodidi bola so. Yesi jisi okodidi bola so. Bola o. Obi pesika. Bola so ni yesi wonkodidi. 2 million okọ ni nchen say jisi odidi bola so. Nana J says, Papa, we are dying. As for me, Papa, I have not opened my shop for a week now because I don't have money to buy the goods. Nana J, any obeshi you. She said, the Nana J, the SC any part, any obeshi. And now, say, Ope, a chicken change of say 15,000 a year, loan be or bango said, 15,000 be chicken change if you be sir. Na ode afani oma kogu shopping ope kurankura sikas obi su okope sika sika na okoye na yase agisi oni bodam ni koda obi su okope sika chicken change we bi okope paper ibi sa paper ya ekura mi oso okope bi omo se gise oni bodam ni koda. Imagine oba onware ye bodam ni wabu ni nsasa o wabu ni nsasa bodam ni onware da ohuhuru akosu akuma ni mu da obi a wabodam be 10 years onware da oyo oba wabu ni nsa eniomen impurities ensusikanti sa pepa inti yesi boy no oni bodam ni koda na we woni bodam ni da mpacha obe nipa bi enioma fi na bonsam de manipa enioma fi na bonsam de manipa enioma fi a esu nim fasode ena obonsam odi ma onipa uni ma meka no credit achiro ene boys a omo Accra omo ye game boys nyina omo bebre ntimi nware o ko udware a tumi ni be ebeja ho Accra boys bebre nware adinti ab come ye game boys ena omo tutu perfume ena omo de agu omo na omo ne nam ho bebre kura ntimi nafie because dafie sunsun ba be bono ebi wo ho a edura nwumra na heda akopake ne car baabi ade chia na wada ne bodamfo na one nam ho enti hu na aka se anadwena ye bodam ni obekọ ho data na bodam ni ho ote islego no akobodam wo kanso a ade be chia na watena ne car mu no aba no wawie assignment of the day adentia or pesade we paper we just $10,000 £10,000 we opebi onya bi. Now there me catch you say ene Accra boys dodo na just your body tuja Nana J says yes papa up to now the bank hasn't mind me. It's hard, great one. Nana J ubewu uwu anu maba besi wati
Tienio. And then a member be brave one crying. Who now becase or a bema. I just see a bonnet to jar. I just see a bonnet to jar and sana, young man, cry, no cry a bonnet to jar, a man $1,000. A man bear $1,000. Say a cry dollars in the moody. Mumudi dollars, mimidi pounds. Okay. Now, near man bear $2,000, $3,000. Not the young Kubema. Edina continue on wa boni to jakakra. Into be who or berry man among crana ne twa bebre or bo pampers. Minia Nina ye we people winty people winty we people winty people winty huh people winty or pe people win people winty we cry anya say to me now okono obema ni kesi o we o man kesi we kitwa we people winty o common £50,000 no obi da musie ena me ba kofa to me aba ena ma ka kiro say masa me enko na to me we obo nipa ho ban onkum nipa onji moja onpefi yenko ne nya sundwe ma okra we say yes see OPATAFUOR say they be akwa sorry na ya catch say year by this time your life will never be the same. Now a year and be draw, so now your life is still the same. Don't worry. Me dey no kwasem ewo mu ne say obi anu ho betima ma obi asachira me to emi ntimi ma won sachira da because bibi anu ameka kire wa obefa o uti UK oti America o si mi ntimi ma wonye yi he na o ka say ewi ase no e da okwa o unim de ye ya ansa na ade ache unim de ye ya ansa na ade ache I can help you e mo anu nyame dia e ye urade na dia ma me oti America politician cry ya di oman no sika nyina ahye omonsa no politicians mum edwane tieni politicians mum omu dwane kope to me no me dia apeska omu krom ya ban payinfo no dia wa wasem wo say OPATAFUOR yese me ya azan ya wa wasem de me emfa me ho because me hu ba bia me de obi akɔhye makoye na za say me manifre ni bi ani ate me ma ayi no me hu ba bi cross ada me de e to me ni kura me e to me eni kura me me ni kawa bi a hyeme kawa bi a hyeme kawa bi a hyeme me untimi hyeme me njare aduro bi a da ndi moto bi angumiem aputo moto konfuo bi betimi aben mi OPATAFUOR konfuo no de de be mi tumi ana Jacob tumfuo na ade amami emani pa ye esiesie nipa emani pa sundwie Nanaji was Papa, I know you won't allow me to die. As for the bank, I leave them to you. Tia mama me why Papa? Eradi yangopo. Christopher ho ahomete. Omo ho ahomete yankasa. Christopher ho ahomete. Christopher ho ahomete. Obe misbehave sa
na tumi na wasa wode boa no na wode akopira no kwa saa na omuti o tumi na wasa yede boa no bo ane ya saa de apira o anano mini Jacob tumfo ihia ana tienie okay jamen kampo so nyame ya adom e kina me pacho yentimi nhia me tu kwan kakra bi koye nioma de ama obi tienie me tu kwan kakra bi koye nioma de ama obi me komani pana fasika o fasika efrem opatafuo je nioma de ama obi na mama nipa na fasika o fasika ni wia ajazie abai etinyame ya adom a yebehia se Yesu ti ase mpacho yebehia enkrofo bi wasase su ma bo mato ma mini wo mo pa wo ye 4 emema 2 emma 2 ma bo mato physically and spiritually. Josephine Boate nyame Israel erade mo ho ban mame onsiesie wa kwan Elizabeth Andrew ohoye Germany nyina obi ahoye musini okay mame kama nutu amen kam ho Nana J Mr. Victor me mame ka se mi nchiro Victor mame ka se mi nchiro me eya ni mudwa o metimi atena Ghana ha atena comfortably na ma visit o sana mche tumi o ha me ana me de tumi na how uhumi said the obesi enemy anante a me and James Amuzu me call me baby ho catch them say me mema na fasika afi na me di sika koma no me ka se ohu se me di sika koma obi a enye 50,000 pounds o na be da bia no dey say a chicken change me di sika koma obi a enye nkra sika o catch them say unti me jade me ye bia because odi ani die ama me ache me ba be yama me yema wi a be hu die tie eruti mu amosi ya jisika duro no ba chaw nyame nka mo ho na afi so mu amosi ye die firi nyame no ba chaw mo so nyame aso ndwie ene mo ntena erade hu mu mobo ana mo so amosi ye azan no mo so erade nka mo ho saa uni ma de afre no okay we de ma come into me bye why yebeshia yankopon ya adom a se me firi ba bia me kɔ ne ba yebeshia asundwie nka mo na emom me ka kyerɛ wo sɛ me ma bɔ mi nsuo
Jenio me mabominsu. Odi enidie mamia. Brabe sebina num free. Once di kura untua. Na Nanaji Zay Nanaji unya bondo yi ba kokora nka betimi ate hot so pa o ajei akwa bi say opatafoɔ o mi hu sɛ wakɔ abrokyire da enso wo foreign currency bebrebe nambe sɛ mo se mo hyehyɛ mo adam deɛ wɔ soro ana mo anya hyehyɛ hallelujah bacho mo amhwɛ me no metia mo bacho mo am hyehyɛ mo adam deɛ wɔ soro akosi sɛ oh my goodness. A Christopher, you was you. But your mom was shame madam dear was run akosi say. And I'm on yan say. Na me bacho boni nyina hini any day ya sika. Adwem boni aya otiri mu manyina sika woni entia wo. Wo sika wani mbiri obi. Onwene boni. De ma obi wo sika na odwene boni no. Eye sika ye nya ne kwampa so bia wakum nipa bia waye bibi boni na ode nya enu nti ene man ye boni na me meto no makum nipa ibiza boni nyina hini eni sika me ba chaw enumere opatafoɔ me bo amane se boni hini nko a 10,000 nie. Another boni hini 20,000. Another boni hini 50,000. 30,000. Another boni hini 40. Another boni hini 50. But your boni hini nkwa 50,000 ikura bi no. UK nkwa boni hini 50,000 ikura bi no. Christopher, but you want to any bisu aha. Me want to any bisu aha. We a dollar. we America for boni hini. Boni hini. We so be 10,000. I bought 10,000 boom because we 10,000 hini. 10,000. Opa meet me a check ya chero. $10,000. But your America for boni hini ni bini 200 sada so. Oh my goodness. Hey, Christopher. Bajo bye why mo amose mo mpe boni hini no asudwe nka mo na enka mo good night.